so no Adom TROTRO me kasa ya kosie japoma ntwi akopiem wo enya edwanu mu hwe sede ne yamabo etie akosie ntie o TROTRO brena sin nene no me de TROTRO no abepiem ewo enya adwam na se enim ne mreka krani omampanyi nhihye egu akwema ohwe enim se eye sidi no na ho ban bo na ho odin ebekosro na ama inflation enso abafom na edwedifuo ekira omunhu sa insu omunhu effects of sidi ne modern boy ekosro no ene yaba ha ye ne omo betwetwe nkomo ne ebisa omo haw ene den efise adetonfo nso ene ya yeto ade bebre ekirema ye hu sidi ni modern bona akoso ye hu so mfa so papa ye ntie de adwadifo ni bi ewoka ma sidi modern bo ekoso ama ye hwe nim sanka niema bo beba fom eniema mutisen nyame adom niema abafem ye papa ma niema abafem mom na mom no bibia dadin nanso ade to na eni ho enti ama bibia ye slow wo krom ye nya yanka se ye omo beye na nka ade to no nso ebe peja na nka omo nye bibi emfa ho na omo aboa ye mu ama dollar no abafem ama sidi ne nso akenya ne ho ba se ne ya de to na ye problem e ma ye nyina ti ye sre no woni die mu omo nye bibi mfa ho ma ye ne ndi mboa ye nyina mind watete woni amaso me nuama na ya tete so no me nso ma tete so ebi te se emo no first na nka ye fe bi mu 1850 ena nyama ya tete ni nyina so se oba emo no benye bi fofofo 50 Ghana wo mu 60 wo mu 70 wo mu beans se ya tete so na beans ya 1008 2003 se beans ena mo 1900 beans olonka se ye twa 35 ya tete so nyama bebre ya tete so pepper ni nyama nyina ya tete so enti no hu ye mobo no munye bibi mfa na ade tonso engina kromu maye matima ye das mekoso age omafo ni bi adwenhwe maami bi nso ton tilapia wa ha ye bebisa se watete ne tilapia yiso ana ma ye ntwetwe nkomo kakra edwedi etisen ye guso yes ye wo ho na tilapia ye deda sensen mateso ana to ana mutu me pa cho me nti so because me no enam ba bia me tono no matum ntimi ntumi nteso me tu so ameboka inti no price ni de me wo 100 me wo 50 ni kra se yenye bimpo na yato ukwa yesi akese na ewo ho inti ama omu a omu kita kakra omu beba beto bi ama ye no obi o 50 obi o ho a wo 30 oba obenye bi ni se omu ba omu nye bi because sa size ni bi ni ho akese nkwa na ewo ho na susu se den na manaba se se eye sidi ne modern bokosro dollar aba from eye kakra ye juma na ye no ewo mu se tama dollar kosro no ye si omu maye ti ase se dollar kosro ya tu petrol mu ya tu nioma bebre mu enti no mu ye den omu tumu ba ye ti su no ye nti hwe biom omu nti so maye afi no mu sa tumu mo te bibi oho mu betumi aye afa ho amaya omunye nima ya mameda ase wonso wa kire wa adwen ebekoso age omanfo adwen kire na ye bisa se aso edwedie mu etisen ma yenkasa woton den me pa cha meton emo na edwedie kose niema mu tisen enye biko amone ne bua ye den ye ntimi nto ne bua de oba na yati 80 dia o kasa yati 70 dia o kasa na monte so na watome so na tem sembebre ama ye kura ye hunu dia yenye enti yesra ban no se niema ba famu dia o ma emna famu emma ye na yaso ye bele adame mo ka na mechia me na afufu nyina wa love guest wa bunu mai mu mechia o mu nyina ejo so ye beje omanfo adwenche ma ye ko bi ne adwen e deda sensen ampacho ha ye 10 cedi 20 25 35 abafom pacho de bi ma fom ye ko fa ni boy din ti no ye so ye ba ye kakra bi ane de atoso sa aton na amafo beto ade omu no mu di echinye se ye se niema bo abafom omu kapa omu ba na wo bobo na osi o na se aban ati niema so na ade na wade ton eye ya se ne esi o enti sa
enti sanse free the way akofa no enti na wo so ton ne sa ti woni omanfo ya adwo nuanum bi kire mu a adeto ni ho osusu se enambo na monte so no na akofa sansem ya ba na adeton wo fom wo be bransa na obi a beduma na se wo customers dumu a no mba be yi biamo sana etie mate ye be koso ane omanfo akasa kakra ma Adom TV sunie ye he edwedie ti sen kosi abo ya te so an egusu gina de gina kosi abo de nketo no de ne bo wo fom na so ya nto krak ususu se den na manabasa se sika ni o maimu sika ni ho nti ya nto de ye be tra ha ya ti asa ya nto hwe kosi an ye ka se ma ya na meboa aba nketo na aba ne boa wo fom so ye nto na wo de oche ma watete onioma ne so o si ya nto nti ateto sebe ya ense kosi anya sebe nya ntoma na gu ho cha ayewi egu ho cha na ese nti de sebe se abo ka de ene ye beti so mo na akonta na yenya ye fa so akoni yenya isika kakra ka be fa de sa mate me da ase wa enioma mutisen watete mo niema yi so ntete so enioma ne boarding they say cabbage ne boa ye de na kra de ya kwa ye ntimento ne boa ya de cabbage ya wada ya kofa ne 500 and ya ko 800 ya de 300 50 Thursday to Monday ya de 300 anato and ya kofa begu anso kra ya nto ayesi hu mobo enti se ne ma ne de omo kase ya tete so omo boa obi oba kase ya tete so bi oboa ya nte so ya de afa no omo tu ene green pepper nkete we say ayi basket back omo de je 1.5 1.4 and so nanka we twa ni 60 ni 70 so na 1.5 na 1.4 yada akosia